abusuafo mo nyinaa akɔ aba me channel yi so. Me din de Kwame Afrɛ. Na mpɛn pii no menim sɛ ɔman Ghana yɛsoso ɛfiri aban so kɔsi ankorankora dwumadie so. Mmɔden a na yɛrebɔ sɛ yɛde yɛ services no bebree ɛbɛkɔ online. Na ɛno so nti na ɛberɛ biara no sɛ me use some of these services na mehu biribi a ɛtɔ so ne ho a na mɛpɛ sɛ mɛkyerɛ m adwene kakra sɛ na ɛbɛyɛ a yɛkɔ yɛn mu no biribi sɛ yɛbɛtumi ayɛ ne. Na ɛnnɛ deɛ yɛde me abɛpie ɛyɛ Ghana Industry CEO Awards. Ɛne sɛ menya link bi ana ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ Ghana Industry CEO Awards no voting ahyɛ aseɛ na menim obi so a na asɛ wadi dwuma yie nti meyɛ m'adwene sɛ mɛba ha na nso mavovotu sɛ na ɛbɛyɛ a na mɛyɛ adom a ɔno so yɛde abasebɔdeɛ no bɛma no. Na wei na mebaa ha no na biribi strike me ɛna meyɛ m'adwene sɛ okay ma menyɛ menim sɛ bi koraa na ɛnya impact wɔ this specific one so nanso obi hwɛ na yɛkɔ yɛn anim no ɔno so yɛ biribi saa ebi a ɔbɛma no ɔbɛtumi akɔrɛte saa mistakes no. Nti deɛ ɛdi kan no mebaa ha sɛ mebɛvote na wohwɛ website a woduru ha no ma biribiara yɛ kama ɔse vote and nominee which is clearly there, simple. Of course mɛpɛ sɛ woduru ha no na main page no since so far no ɛno ne the most important thing here within the time of voting no I would prefer sɛ nka button kɛseɛ bi anaasɛ here no best stress sɛ be a vote now anaa biribi but still ɛyɛ clear wɔ ha no. I think that there's not too many things destructive. Afei woba ha no ma deɛ ɛmaa meyɛ video yi ɛyɛ categories no. Wohwɛ a wɔse which nominee who has a good track record in good corporate governance should be awarded as the best in his or her category of the third Ghana Industry CEO Awards, Ghana's most respected CEO Awards. Click on any category below and vote today. Now, sɛ yɛhwɛ ha no a deɛ di kan wokɔ down a wo scroll a bɛduru ha no ma ɔnhwɛ a bɛka sɛ ne nyinaa ni ɛno ne first thing because ɛsoro ha no koraa na ɔmo kaeɛ no ɔmo anka ho hwee sɛ categories no dɔɔso but woduru ha no ma of course next ɛwɔ ha sɛ wotiri yɛ a ɛna wokɔ hɔ wokɔ a ɛsɛ ma click baako no mmienu nie ɛdɔɔso ankasa ɛdɔɔso yie nti megye die sɛ they could have done this in a better way. My suggestion nie wohwɛ mu a amenkɔ all the way back to the front page ɛdɔɔso yie meekɔ no koraa maanu nti ahanom sɛ space wei nyinaa da hɔ kɔ anka ɛbɛtumi ayɛ no 2 columns nti wei column baako column mmienu na ne yɛtɔ so biom nka instead of sɛ next no nka wobɛduru ha no ɔsɛ load more nti na yɛ sɛ the same page you know you see all these plus the others na alload it ne yɛtɔ so biom they could have done this in alphabetical order nti health na mepa I will just go to health if it's about like every category piano happens to be in a specific letter A into that could have been much more easier. Now maybe health in public sector but ushuma each no ebi wa ha but the aka no actually yet to be and can say search a baha to me search ya nanka a filter amame na mamre but I say the American say move follow me may call health until my click it one maybe health in public sector in here must I click next now okay me healthcare private maybe healthcare public sector next na masign to the any alphabetical order. This makes it quite difficult to find and no yeka
usability. It's not about so why application. It me near opposite. I mean the usefulness of the application, no, depending on how best it can serve its, the purpose intended for. It is a mebaha we bahana the open when timia. It's even though it works, but it's not. Nti ahwɛ meda so kɔ afei ɛna mahu healthcare public nso menya nsii nti wotoa so a ɛbɛkɔ a ɛdɔɔso yie nti afei ɛna mabɛduru ending nti even koraa no meka meekɔ no ɛna ɛyɛ page 1 out of 2 1 out of 5 2 out of a year, then you know where how many pages are left. Okɔ a wonnim how many until you get to the final a year. There could have been much more done in a better way. Say, megye yes nka wei no koraa no ɛsoso too much. They could have just done it like just let us work. Of course, will be of course. So no, they might have a point in a sense. For I reading ne bi wɔ na n'ani esusu a wohu, but all the same no, we could have 3 columns or 2 on a 1 page, which nanka the next one wakase bia I mean nkositira ansa na mahyɛ aseɛ. Tinka yɛmfa sɛ 2 columns. Tinka we yɛbɛnya second page no ɛwɔ ha. The next one you can just put here load more. Now I'll click it so then I'll open or I and also so mix it. And now most it will say in most applications the next is here. But if you look at this particular thing, so be a read here, see because if you need her into the new hanoma and then we see hanom pe one here. So in this case, I'll put the next here, even if we are to go with this solution. Nti we deɛ me ma mekasa ngwa deɛ na mepa akyerɛ no sɛ one, they could have put a search possibility. 2, this could have been in alphabetical order. 3, they could have used like the button could have been here, or that it could have been like load more and it will load on the same page. Nanka, so you have visibility to the top one. Ɛna ɛba says so like sɛ nka ɔmo yɛ in such a way sɛ alphabetical mehu sɛ oh mewɔ wei nti kakra na mepɛ sɛ meka no megye di yɛ sɛ ɔmo mpanimfoɔ ɔmo sɛ next year ɔmo yɛ bia ebi ɔmo bɛhwɛ how a ɔmo bɛsi atoto this particular page na ayɛ easy ama voters. Bɛda wase sɛ wonya adagye na wotie me na mehyira wo. Share na a like page so wo comment bi so a comment. Yes, the wotwa sa onim sɛ n'akyi akye a most cases no I'm into software development and nneɛma bi sɛ nti no any usability issues ayɛ adeɛ a ɛyɛ me concern, but the main thing is so wo a woyɛ no woanyɛ obi foforɔ anka ankyerɛ wo a mostly no you tend to forget nti ɛnyɛ sɛ nipa na ɔyɛɛyɛ no ɔno also so mostly yeah, like your eyes is on one side and you need another expert or somebody else to say okay, it could have been done this way in a better way. Nti kakra meka no meda mo ase sɛ munya adagye na mohwɛ.